So now men me man na bano this was to the campus enti akara ka na wa cheka with the pieces na da press for mo be ma kare nti o be ma na me be pacho afi banie mu ni wokwe pacho wa cheka nti e mi yo yate nti akara me pa nya o ba be chia me o be no ama no e na o Sabre no, but if 13 years. Obana was 13 years. And I will be champion. Obana so. Ne toya ne de papa. Otta. Come out SOMPA FM. Obananyam. Satam no fie dumiensa. No wa benyam. Enti mia kasa mu no na ni se. Ndi me sata na bi ko yi. Na mo ko fi. Kwanza efri. Kwa ni ni wa ya mia. Ene de na kai. Ti me de na kai no. Doka na de sata. Eni se. SOMPA. Ndi ya ko ye pa yes. Se SOMPA. Better SOMPA FM. Yeah, the bear make him big man. Said ya boy, ya back SOMPA. Be sitting down now. Ya boy. Midru have and I can't SOMPA. Ah, mommy. Oh, ba enfie dumiensa. Ya Dominic ya fanu. Wani na nyinsere. Wo maami kura sanke ya chew. Oban fin shedu mi ensa wa ye ha ma obi afa no na nyinsere wa hwe no wo san ko bola na wato ahye so no wabo ada wa se no wonu wi we ja ra no wi pa wo dua na wonu adja wa ni aba ya police fo no wo ye obibi na akọ police station ho bi ma omomma nti na ya ne se ne kwa obi ema do me abra police station ni o ye fire ni bi wo o de na kwa o police for no ma nti busua na wo ye na de a de ne ko nti wo me ama me mfihware me ko ye case na me ko doctor me de ne ko busua no commander na ka hye me sa akra no na yide no mienu wa atwempena mienu ne wo na wo ya wo ni ya wo nti wo hwa me ba no wo no na wo kese ba wo wonhwe ah mame wati wo fa obani mo me ano ni mo timi na wa ne na wo chong enwohwe wo kasa no so manyina ye mema wo ma no na ni wa wo ye mpefo a wa bu wa mfiri a ko betimi aburu ni bi e pa sha nko anu bia na mo edi ne ti on te competitive na ngotin mo ne na wo to be mam ah eh na die bombo crat case na maba be chia no grazaze from 13 years ada oba no oyale
wɔyɛ krɛ enti ni abrante na ka kyerɛ me ba ne sɛ wɔba me fie a obegyaa no me pa kyerɛ sɛ wo ba no wɔyɛ obi a n'adwene mu da hɔ wɔni adwene mu haw oni adwene mu haw wɔyɛ okay wɔ adwene paa jɔni bɛ ɛma no ne da so ɛte ɔne bɛ ma te akora no ne me ya ne ba panyin no mfie aduonu ne ba panyin na nya mfie aduonu enti akora no wie school no ɛna abrante no ɛba me fie no ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne ma ne ɛwɔ me hɔ wɔgye nadeɛ mamfa nkora na ama na to mu kra mu nkume wɔn na bɔ ɔsɛ adua no ya dɔmre ɔla menti no wɔ ne ma mienu wɔ me hɔ kyɛ sɛ SOMPA FM. no wɔkɔfa no firi adwuma mu hɔ no wɔde ne kɔɛ nti nkora no bɛdi me hɔ nti akora no wie school na ɛsɛ sɛ nka mede ne ɛto adwuma mu anaa mede ne kɔ school no ana aberanteɛ no bɛ fie hɔ bɛbɔ me dua sɛ ne ma mienu wɔ me hɔ sɛ mamfa ba mma no a tɔmu nkum na wɔn na ɛta nkora bi bia ne me gye bɛ ne me de me ano to adwuma mu na me mpɛ sɛ wɔware sata na ɔma wo sɛn na ɔmo awo mienu na wogye nkora ne mienu ɛna ɔno abɛbɔ wo dua me nkora mienu sɛ ɔno ana ka kyerɛ me sɛ ɔbɛti de ɛkɔtom nti me gye nkora no mienu nti ne ɛwɔ yɛadɔmrek ne ba sɛ nkora no mamfa nadeɛ ama na tɔmu kra mu nkume nti me frɛ me bra ka kyerɛ no no ɔsɛ me mpam nkora no mankɔ nti me pam nkora no ɔmo fie hɔ nti me frɛ mɛkuma no sunwan na me ka kyerɛ no mɛkuma no firi sunwan bɛɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ yɛkɔ sɛm ba ya na ɛda me so nti me nkora no ɛrɛ fie me so me kunu ni fie abusua fie mu nti ekuma na saa no me ma nkora no bɛ tomuni nyame tomi nyanso monso sa wa na nanom na wo kyɛ tomi fo wo me ye ho ama ne ne wotwi fa bɛso no wɔ nti e ma tomuni nyame ti me ba me pama nkra na sɛ ɔmo nkɔ sata me nkra no no mu fie sɛn SOMPA FM. no no wa nya mfie adu fi kam to aduane ni anyimire so a ɔno aduane enti sese onya kware a obetu na wogya nkora no bɛɛma no so na me sister kan hye no me say me mfa ho sisa bɛɛma so ɔkasa me ho a obegya no nti me nkwa kana asɛm na wogya no nti wo bɛ wɔ ne nanam bɛya bosome ni me hunu me ba no kure mu hɔ na wakɔ agya nkora num wɔ bɛɛma no so nti nkora no ɔmo nenam ha ɔmo ni di ɔmo afonfon enti ɔmo kyina na ɔmo aba me fie hɔ nti edura nyime na me so nyankopɔn boam na menya kakra me noa na mama bebie di na nya no wabɔ odua no mpanyimfoɔ no ho ne wa banki to adi o mo odua nti me ma bebi dia bedidi wia na ba koda enti enra no ta me wɔ hɔ na mienu bɛɛ sɛ be papa be hunu be papa agi ska koto aduane nti mi wo ska me ma bebi na ba akoso aba se obetwere afi nti se me wo 50 cedis ya wo ska ho memfa ma no won so ni ska so no won kotua no papa se won tua na sa edo american wa di adwuma